Currently, early letters of administration at the court. Mami akosia Serwaa ya appeal. Opim say court of competent jurisdiction. Ebe me to me say me di to me asha so mesi anaso bentensa. Na eno nso no antiase ne bibia bemu amuda ho. Obi ansori ntia ye. Awia boma ye koto na mo say. Ejapade bia ye mami akosia Serwaa nda Lumba bia omo ye ye. Nobody the one we are see so obetumi. Kwachai. Etwamuo. Asa ni esimra bi etwa mo ka bibia esie. Enti akoya mama akosia Serwaa nda Lumba celebration. Court ni nyamuai. Enti ade nkrata ahodo ba abontiri se mo obi enso nkoto na mo. Enso ankoso. Mo jini amedi papa. Unu obi kwa akon time ra ejina mo ni huhu da so. A obi na no ana ada ni hu abọ. Funtimi na akoma mu ya oya. Adaya ni ebodi na yeso won na kan ni kirewa. No obusa se ah. Like seriously. Hey, Eradi Nyankopon. However, can some na etitle. Currently, early letters of administration at the court. Mami akosia Serwaa ya appeal. Opim say court of competent jurisdiction. Ebe me to me say me di to me asha so mesi anaso bentensa. Na eno nso no antiase ne bibia bemu amuda ho. Obi ansori ntia ye. Enti awia boma ye koto na mo sei no. Ejapade bia ye mami akosia Serwaa nda Lumba bia omo ye ye. Nobody the one we are see so obetumi. Kwachai. Wan ka de okocha nkyera mo. Eno nso mo so obi kwacha ejapade obi aye. Ankwacha, ani akwankon kwacha. Na yen kan baba mane aye dai. Some what to me chain court bia o Ghana ha. Ana to me kuta sa ni pa ni chain obi a. Enti no ansan ka sori ya no akobi ejapade o so na wo che. No wache. Hey, you dare not. I'm telling you, you dare not. Obi ejapade a waye no. Obi kwache. Anyway, I'm fast da manya me sa na da bi e ba ye no. We akwa aba, ya jima ba, da nyame asese wa ba, wa ba mu akwa aba wai. Ya hye ma afoforo, nyame hira wo so wa ba. Ye bedi nkomo bebre ne, na watene ma ase dia ma ho. Me do papa, minim se Nyankopon do wo che me. Na se nyame no a, odo wi ase no odo nipa nyina no. Wa ma me no mienu nkwane ahoden ti anwumre ode a che yen kwa. Papa ye da wase. Kaja wa kire wi ase nyina na ya pa mu aka se. Onko ani nyame wi ase nyina ewura. Ni die nyina ya wo dia. Ye wani monyam etena wadwam. Na kwen tumi a wo dia ma me. Ni mabusuafo yi awie bremu wa asem bi ati sei obo me no na kire san hihye mu no kunim se bre ati sei mu di tumi ni ahoden be dom me se kasama me ma ko manton omoyam na woni mu ene wa ahoden a me de a chaw mu e na mafa e de ne ma toto yie e wo nsem ya yegina mu me da wase so ayem saa akwanya na ade ama me sei ni wura Yesu me da wase ma betena se anwumre wa adwuma ade a hye me nsa ma adwene mu fan makoma mu fan wada roma una ohyira nipa dum nipa wabɔ nipa enkwa ho ban na wakyerɛ de ntu nipa adekyem epopo ne ye bebrebe na enso de wo pɛ ne gina timfa hu ne de nipa bɛbɔ na de akye ade wo waka no na ama ne bam ma wo pɛnyɛ ho ma yɛn anwumre yi fa wa ho den na obambɔ hyɛ yɛn den fa hyɛ yɛn ma ema yɛ nimu nya dum kwa akyire totɔ abrempɔ ne akatakyi akoma so atemuafo ne animdifo akoma so na mfa nkunimdie mra fi so yɛ nkunimdifo yɛ da wase sɛ waka yɛ ho ekwan no emu ada hɔ ekɔ yɛ nim Pacha so I ready anwumre ho I ready anwumre enti ye wie ni say dia na kyese kwan no mu ada ho pacha e ya abotre nko a ye nyina ye nya abotre ye me yakoma mra ase ye yakoma mra fom na nyame edi nkunimdie frankaa ene ahenche na hye ba bia wugina no ai nipa no no ane hye no
konfan ko ba bia ti kon akoma to yem why bibia be ye fan nyame wo bre ene mre a wo de ye na ade me da wase ye kwayenim asiafo hena enkomo pinu a na akoso komo pinu a na akoso na sometimes mitimi tnasia na mabusa nsam bi se ensam bi asi wo krom ha no asam ni mu ache obia wo ba bi ogina obi gina side bi a obetumi aka asam bi ope wo wiase bi a including so obetreaten nipa life nyina oye free okoda oye free chese bibia nchichire sa nipa no emra ne bibia apart from nyame twa obo ma wodayem no makatua bone e ba ne nature ne nyame nanso tumi ankasa ne niema ewo memu ebobra nipa ho ban de side bi obi abetumi agina ho aka asem bi a ope bi gina side bi dia wo mu ni kwan so wo kasa na kire se enipa na asam na to wo ntam no ba ko de enkeka nipa nkunu oni kamafo na obi mie na no kura nkyira asem mu enkasa mpo ma ne nkɔ ne favor enso ba ko de enka nipa nyina nchi nkogu ho ne enkasa ye sewa nka bi saa na wo kasa na ba ko bi se ono wo kasa wudi atam se wudi ani ni atam so far as on chirechire mu ni ba bia wugina no en favor saa ba ko bi ne de ene ohu ahia wo da time da list so awo bi bia wiyem asam ba ko asi wiase no na rahu sama wo ni se wo be kwa nkofo bi abosese ya di mra bi di obi ana ye po bi adiri bone no na ono no ansa kra no wo be di sa nipa no nkomo no wagina sam kro na mu e decide fufuro ni bi atem ana nipa bi a ono no wo kuma no atem e wo side fufuro bi a sa nipa ni gina owie ya na ni age se enipa bi de ye nyali ni nku no ana ye nkoku no kra ono ano wa chan trouble body cinema kansam kura diatam kade ope owie a oso obi so gina side bi wakasa sa nipa no yenkoku no ne mo na semiem praise the lord abusuafo enshran kamo eye nipa nhyehyeye ene nipa plan at mo level as nipa ye da nyame aseso o ma mo nkwane ahoden na mutumi plan sa ahyehye enshran kamo pa na medofo wunim the funny aspect ewom wachina wunim de beto wachina pana waba fo bi hunsa de beto you have no idea enti medofo yi oh how why wo bregu na ba bregu minam ka kire wo na saban sa kire ma adwena mumu bi die mo ye na mo gina mu na mo boni pa ho pa no pa ne anwumre na mo te mo mpa e boni senkofo bi wo mo kasa anko ba bia wugina enti so odi atam so oni atam so ya de akisa automatically wo ye ohi enti nka kina wia bi mu mie nanka asase bi mpai nanka mmene wo mo no wo be kwa kogu sa tokro na be pa ma kogum awia kete na saafo nnam ho me na me ka kirem fa san ba bia nso nka dia wasisa mo bibi ya wo da wa adwene sam gu plan so waye no ebeto mo ankasa bia wasisa di bia isa wasisa wadwene because nature hunhum nyame anim mafomu difo usu gina obi aside kasa ana unsu obi kasa ma oya wo de obi kasa di obi atemma ne koma oya wo de ti wa from nature from spiritually bibia wa from ti say di asam no abedi fo is better so be say wa adwene ne na apeso atwaso nye nkoyanim abusuafo afa ye koyanim
maame ne afra na Akosua Serwaa no ani saa da Lumba wu achi nsensem yi ye hye nsem ya se na me ka kire mo se me best atike bia anche bia ena mbeka kire mo se da Lumba ewu achi asem na ekoso no na sofo bia na me nkasai kwamfo bia na me nka me ni obia ni nkomo but me beka kire mo se asem we ye more spiritual and physical. The spiritual aspect of case ni no. Eyi ni hu ye pa nti obi a o ka bibia anya hweye. Emfa wo ne ba bia wugina. Eni se de wusi kasa bia. Efri se asem no hunhum sem e wa asem we mu no edoso. De etoso biem na yesua dada hunu se onipa wu a na chinsem no akanfo gidie mu no eye spiritual more than physical. Niama ye di jenipa wo wu akwan bia kopim so obewu ne agidi se bibia ye bia eye honhom sam enti na wotena sia study case no a wo ni say the spiritual aspect of case no eso pa enkyere sa physical nim yet physical world him but so obi kasa na o ka kire wo say honhom nsam wo mu susi physical no a e ma asam ne ye kese na ma asam ne che kopim se sunsum no asam ne be ye da no na epie physical sunsum de tie no ebe pie ni so no ensam no ya na entwa entie nyina ya nya hweye entie nyina ya de akire ena agya ye tutu ya na mo ye afam de enkakra ye di ka akọ court efa ma me Akosua Serwaa na wariye eho ose on da Lumba ordinance wariye eni ti court no declare ne so no nko na ye da Lumba surviving wife obi anka ne ho ekọwi ase no court ne ye se ogitum se da Lumba ware no ai na ordinance awariye no krata no ena court no anyantum saaji a ogitum no se court ne ware no eno nko ano enkofo bebrebe hu ni se na nya de maame ne hwehwe enti omo maame ne side ne hu ni se beti saabre no eye nkuguo na enso me tena aka kire se the spiritual aspect of wasam ni mu a ewo se kwan bia so de eda no etumi pie physical na enya saa asomdwe ntumi ma no maame ne ji a ye ji ni tum so ye da Lumba yire nko akra no eno nko anya asanketwa because amane boy bo kire nsa maame no na da Lumba ne na gyaye enti na nka court ne panko betumi ahwehwem na wo kire se maame no aware bia ni on da Lumba ntam na waje oba afoforo atum so na aware on da Lumba ntam se de be boy amane ye adi letter lawyer fo asan ebe ka kire ye wo Ghana ha se da Lumba ne yira Akosua Serwaa jai 2018 modern sabai ma wo jai Akosua Serwaa mo ware oba afoforo mukina mu hu sa letter na lawyer nsa ase enti sa krata no eba ye no ane niema na eba abontini nyina a kire wo se maame no idea ni adwiri bia na wo ho ni ade bia no wo se maame no ye wo se ka se ye ja na ware ana onda Lumba ni aware emfa ni ordinance na kuta ni nyina no ana ordinance ni anya ntum nyina no court na anka sa woni aware onda Lumba ni aware oje customary aware tum sa aware wo ne da Lumba ntem he tells you say the ebebo wiase nyina amane na lawyer nsa shaase ye beka kire wiase nyina asa maame no enda Lumba ntam na aware ni ho na guye court na anya ntum oje maame Akosua Serwaa tum so ye yire now obisa say eyi abai ni ade maame Akosua Serwaa ye gi ni tum so ye yire yi abai sedu akọọsụ court wo nyina a kire say aware akọọsụ in 1991 between that Lumba ene mama Akosua Serwaa awam sa bom so sa aware no na traditional marriage no so ye legal cause our traditional marriage na ye ka no de ye legal a court ditum eye de be ma abusua ba abusua atena se na be ma abusua de nsa ama oba no papa ana oba na amusini oba ne papa nsi ana amu sa aware no na court ditum se eye customary marriage eye legal ti sa customary marriage no kra no de court na kire de wo ya e ma wo ye yire ti so obi no obi kwose baabi na oye ade na amfa nsisaya ya ditum ewo Ghana mram se sa customary ni sa na ye aware a enya aware enti court no aditum se aware bi ewo maame Akosua Serwaa da Lumba ntem
me ka wa nyina de aba abegyina nne enkofo bi a yese that Lumba nsami ba ye oh asma bi o ha mpanyimfo metena se ameka abehye Ghana fo tirim se papa bi awu na ne wu achi no wo mo kokota side fo bi ta be ka asem na asem no mo ka no enu ana bam judgment ni nya maaye no ebi mutu be ka se kina se na ebesi o wo mo kire mo ampani ampa ade achi na asi ene se nkofo tirim o enti o madwini mu no se ensam akokoko o mutu be ka se kina ebesi sei ya di judgment ba na nipa bitum be na nso se 30 minutes time betumi asesa anasa bra bi dura betumi ana mpani ampa ne niam bia wo mo kire mo ekokoso no saa niam ni nti e ma side fo no kasa wo mo kire se wo mo ewogidie se de o maka no saa ne be nti na de hu aba beto side fo bi so oficha me minyi ntum so da never in my life sabi no obi kwa akon na meje atu wo mitirim se ono o side bi o kan asam asa na esie enti ya na woni masam nti no obeka enti da obeka asam bia no ehu mami se besi sa me minyi ntum da nanka ba da sesa ha mi jitum bia na maje atum se nka ho minyi ntum because minim sa nya sa ken kokon sa mini kanyi defeat ntum na opposition abeka atem se na ebesi minyi ntum da enu nko akora kire se ade wu ba utamfo na mansakra yetumi ba enti yesi na yeti Ghana hai ko 40 TikTok ne so am yesi maami akosua Serwaa letters of administration ela ono ade akoto court ejapade a oni ni kunu wo do oni ni kunu ye no ono de akoto court no esra court ne se ni kunu anya real enti court no ema ni tumi na ni kunu ajapade on ne ye no esan so on na ye ajapade no oni ma ajapade ni mu enti court ma ne kwan na ajapade no hwe so nkyem obi ansanka bi se de mra no esicha no se wo kunu anya real an ye elle ansa na maame ne be court e de elle akoto ho no na free sa da Lumba wu ye ebesi saa bra na maame ne akoye elle no na news awa Ghana ha ne ba bia ne se that Lumba ya real that Lumba ya real news ana na afa ba bia emu mpanyimfu a won kasa ba ko 1 2 kwada ya ne real that Lumba ya ne real wa ya ne real ya gusu omo boy mane se de anim se that Lumba ya ne real no anu mu na maame ne free Germany ba ya okọ court edi ele ekoye that means say maame na anu oni ni kunu bobra no onu de yanim nkoma ani kunu ni bia na nkoma omudi wo omoja pade ho enti na onim 100% real bia ni wa enkofo kire ya real no se de esitie nyina no na maame no every Germany court straight kumase se me ba bepe to me na my administrator ewo ejapade a ya yesu se be ma no eni ho ya wanya real we kra nya mwanwa ema mo ye mu nsomo obi ati krom ha announcement aye ye mu mpanyimfo akwajo will maame ni free Germany dura home fast ko high court dia na onim woni ni kunu ntam anti mana kukudo sa wi obi ani ho ampani ampa maame ni de real ni koto ho a ebesi sabre ya ode ele ni koto ho a besi sabre ya yete hai ele no obia nipa ya involve nsam nkudi mma ani nipa ahodo nyina ebinom show interest ewom na real ele no nipa nyina epesom koka ho nkudi omo mba ma ne nyina akire wiase nyina sawre wo ho omo mba ma ne akire wiase nyina sawre wo ho no entina maame ne ele no de koto so no o called ni nua that Lumba nanka sa nua ba maame brempoma ne ka ho ena ode ne baba ako na ne ba ne koyi ne ho firim ena papa ne baba ako akoka ho ne ba mienu akoka ho oyire ba ako akoka ho
obi a abusua ne kyerɛ mu amatu no anya abusua panyi biem na ɔno so kyerɛ mu ɔda so abusua panyi ni ɔno nso ɛde caveat kɔto so ɛde affidavit of interest akɔ enti check nipa a show interest ɛwɔ maame ne ɛle ne ho saafo yi bi bɔ amane akyerɛ wiase nyinaa sɛ papa ne real da hɔ enti me twɛn caveat na ne nkɔfoɔ de kɔto so na me hwɛ sɛ obi de stop bi kɔ akɔto so no akɔkyerɛ ma kyerɛ court no sɛ real bi kura da ha ana real bi wɔ hɔ obi a ele na nipa ndi aba caveat pine muntwan ye o yɛntie na numa sma de ba real bi wɔ hɔ real wɔ hɔ bi ehye sei ni mamienu ana extra court so mpeso mo ye co administrators ti baabi ana mo ti wo kasa ekeka de mo pɛ ira kwosua Serwaa busa ho na busa ho se edua nti na metie ane wa wutie me ebi a wo nso kra ne to wutiri because ye that Lumba ne anim na bra bom ye nim omasem ye de wa wu ana we beka we na we beka we ni etie wo mo asam ne fa wo de obi eka enti afa ba bia sakwadwo wo real afa ba bia sa time kwa ye di wo ne ho nkomo no maame ni free Germany be dru koma na owura high court e de ele koto ho unsurprising musa se eye den maame ni nya ahoden nya ahotoso a wonu obi akra ni nkomo da sa abre na search ni mayo search na ebim koya ye ba kire se that Lumba ni raso bia no maame ni de ele ni ko na search bia nya nkoi opa akai ni ye akire na search no enwa enti se saa niam ni nyina akoso a na ene real nkomodie ni nyina ayira that Lumba wa real fo no a muso mo de do mbeka na ye adwuma na ene saa nkomo no amatumi agya ide o ntumi ni biem ana maame ni ele ni mom ana nkofo de nkrata ahodo akọ ekopɛ aka ho ani ade a wotu o masaafo watumi kasa ehaw wakoma ya oya so obi so okocha that Lumba ani mama akosua Serwaa japade saa oya so obi ya japade mo obi cha ho obi ya na japade a otiese no obi watumi so obekọ akoche me say asem no mo ka kire mo no amakoma ya mo ya no ka kire nipa nso onkoche onkoche ama akosua Serwaa atiase ani ni kran na japade be ma na wu wo ti TikTok sa enfo ni ele wo ho ani apira ma me ne ye no obi so wotumi ye did that Lumba 1 year wi okocha japade kokocha wo be ka tena e dai ka na kakacha ma hunya ha son ma japade ni munsam woni mu pa ani e wa woni bi na me ka tena wo ko so wa japade ni bi a hanka wonya interest so obi dia wo kocha kwa so wo dia egu so kra no egu so mpo ana about him so kocha obi ajapade woni bintia ana ni abra no so ye na ajapade o wada aje odi kocha obi dia ajapade no dia wo ye no a wonim wa na adadu baba obra na oni mo ni akosua Serwaa abra bom na akosua Serwaa atiase a wo si abrabo ni kodofo su boy no wo su betumi at me se kokocha free TikTok ne so kocha ka ho tam kocha wai omu ya ma na ema na mo kocha alokia to mo so na me ka kira wo abusuafo out of pressure ai ana bebre de kasa woma ye perplexed na me ka kira wo enti na do mde kira mo re ne se yakwati obi yakwaye obi say ni usuna si na me ka kira wo ana de asinsan bi ko mo tumi kan no mo ho sere ada ya mama akosua Serwaa ehu adwatoa mama nsele kakra Rade.
ma akoso say we hu oja ato a hey adio brother nyankofo like how just say yeah abusiafo yesi ntokwa wa na ato ne akeka ti sometimes momo ntenia ma bebre ase samu tenia ma bebre ase a enka ho na mo conversation ni befa ko conversation eh fa no mo mfamfa asio awi akwa awie ba na mka kire wo apem ansam ja bintia ni empie nsam bi muntia enti ayi fa na nipa ndi na asam befa wutie manwuma ya tie me se Ghana mram onipa bia oni nipa mienu bi nkofo bi se ya enipa baako nipa mienu enipa bi omubom ya ajapade saafo ni watumi wa ajapade no so che obi ankudi wo moma biological children opim sa saafo ni bi onu nyina abewu saafo baako kra ti ase a o watumi wa ajapade so che obi a enti kokinkan ele kra no ele Ghana mra aditumi ama surviving spouse che obi a de me kan me bo akokore ele di odi kan surviving spouse wo ma ye consider ni ja obi a free se court ni gitum se ajapade no ono oberu mu ache obi a enti ni sa me kan sama kire wa anya ayi akunya sa amutumi ya bibia saa de no emwa munya saa de no yenkokon saa seti sampa yenka pe stronghold na gina so na emma wo muhu na mo conversation ni ma ma hotoso too much munya saa style of conversation no ena omu kai si omutumi ya bibia nsoso omutumi ya bibia baya uti kwoma na ya chichi bibia epempem ya sama me akoso Serwaa celebration kwanka maso wanye ankwaso bia ya na si ansu ya ma hu bibia kire se ma me ne kwa de no kwa nanka ya ma ne maso hu ni nyina bedofo hu ye wa hu ni nyina asi ade abia Adia pa na apese uhuru biem a ena na omo otumi ena bibia mutumi ya bibia mo ka bem ha ka kire o ena me na okasa o asma me ka kire o nei wo pa fa pe ba bi to ada kwan no hey ba bi asika ne hwe no ehwe soro wo kina mani mutu na nhwe na hwe nipa e be piepie na abehu se na nya saa ne tie ema se bi nya oti se bi na ntwe agya ne nan gu ho na hu abeka sa ho ama kotia mu hwe kwana kotia mu hwe mimi hu ni se de hu no aha mimi hu ni saa kra and se bia sisi ati saa no nkire se fa odi bia kokogina ho se wo mo kan esi saa enti obi na obi ajapade enipa ne tie ase ba ko tie ase no obi so obetumi akoche ajapade no amna ye ntu okoche hey ujiwedi se bibia mo kan bam omutumi ya bibia nti no omukoche obi ajapade saa Edofo ensi na ensi china why hwemanim se ya me se ensi na ensi china aji se court ene be matumi so nipa asuma sinkoye sei na no surviving spouse no a ote ase no medofo me se tumi a okuta no aso ewo mrem enti ye ntwan ni ahwe de ele asem no court ne beka popim sa saa ne manda kwa awie no ele asem decide se me pese me kompa
but sometimes me bomb any chira mu bebre woni e ma bi woni ba na ne ma bi wa mo ntiase fast and anu me betena aka chira wo say court to breaker and near my baby or ha etumi koso yet yes so we are aware say court eco break and so court to koso who sa court to koso me tia make a chira say court to breaker near my pi or ha cases be or ha omutumi koso cases be or ha omutumi koso including ele ne near ma bi or ha na enipa group TikTok so ni edi matam say minim dia make enti wa ti o mko break na nkofo kokoto eba na ebi kokoto ba eno so beka ne sai se no mimi nim dia make na wu nim dia woka me na hwan pa na nim dia woka hey ahuma so da kuma o ne tro ne boni nti wutie papa kwa na onum ya onyonyonyonyonyonyo dinu bi enu na nim dia na woka Hey, abusiafo hwe asam bi asi wo hu na asam no asi no nya ho braketo abi ma ho na shade bi a eba una make kire wo wotamfo na ne ekuna hunu baby amomra mu weakness ani enam ho ana baby o mu gina yanko o mu na ntotentase ate o mu aloki ate o mu so no wo mo enam kwan bi so ehunu mu weakness no yetu ne magum so wote ha se de o mbeka so mbe bi o mutumi ye that Lumba abusuafo ni bi e de o retu pa gina ko so metie be o mekere be o sie that Lumba injunction some enso court eni ma bebre akoso enti programmer edum re bi o mo hihye ma e ba abontin so mo koye da Lumba 1 year celebration sa program ba bia course a enti wo se do mbeka so mo ye bi o mutumi ye no be kire me program na mo ye ba ye ahihye ba bia o mo koye da Lumba 1 year celebration e draw program ahihye list draw program good so kire de o mbe ye ene de ekoso e wo da Lumba 1 year na se no pacho sa program na mo draw ye no e ko so ohim bra be kire me so mo do mutumi ya bibia enti sa asem bi kura da court a wona wo kasa do ka beka so mutumi ya bi o mutumi ye tina wo ka na enti sa bibi ba ku bia no bia sinti wagina no so sa na o ma otamfo di hu ato so Lumba 1 year celebration program na mo draw ye no a wo mo kwan kire o promo asa e be koso e ko so we ekwa wi asa nyoma na akire mu se 1 year celebration nya ma so afa na o mo be hihye aye na emu me ntuma yie e no program no mo ye wante kunti so mo se afa no be plan that Lumba 1 year na do mo ye ndo mo yi ntuma hana de etoso bi mba bia o mo se that Lumba na nkofo anim enti o mo obi ahunu sa ha no mo se that Lumba umbi anya abutere o abusuafo munya mo ho abotere na de sama ayamhye atom so no enipa ni pia no mo kasa na case me ka na asama kire opa enti da bia na ma wo hu anim na wo ti asam hu de ekọ na buama adwuma bi o ha na enipa bi tumi ye editia no saafo no bebre me ka kire ne omunim de ekọ about sansensem we o apart from say nipa na bia investigations bi a wo ye wo akire bi no ono wa won information bi o de ba no de ekwa nkasa wo case we mu no enipa bi a first na munim wo mo a bibia no mate abemo awane no omunim de ekọ enti so omuntumi nya bi meka nkire wo na enipa ba ku mienu so anim no so fura ne ntoma no mu ma wo nche dan hu de ekọ a enkire se ne mangu akwa mu ti mi pa na me ti se wo ahun enka me hwe opposition ni bra na kam bia hu se ne magu fom baby ejina da so wogidie se bibi o beka se esibi esinti no eno ano bi ko che obi ajapade
Dia ama wo hu sa won te side bi ensensem no. Dia kwa ankasa wo nim. Because ana monto no kokọ so amoa. Enti bebre no ana wo nka wo kwa akokọ te bibi sesese. Bebre nim da bia ne ma adu no de ekọ. Wo nim update bia a ode brawo. Na mo position ni de onim because ne ma egu fam no. Wo nim wo stance. Kana side bia hu se ba ahoden wo nipa afam a. Wo ni pinti no ma hihye wo nsam wo ehye inside. Enti ba ku mienu amunim no enim se enya for public consumption. Enti ebia wo adwene ye wo se menkwoti se we ka sei menkwoti se we ka sei enti runim se dabi. A strategy why enipa bi susu sa o makwan because format bi wo ha ahyase no amwa enti du mra bi kra wo ti dede ye bebreba na wate ase cause ya me ye dede anstada nya wa hu se ya kukudugudugudu a update ba no de bro e bia no obi anso na wa kyade otumi ya analysis on issues ma hu de ekọ enti mi dofo sometimes ya frefre bibia na ye de nema bi send no akoma ye mo ya na mo tete wo ho a na mi hu de menye eni kwan so ma we tete wo e bia kan betina na kuma kan kire wo se ade se ni se we ni ma yi a kire wo enu nti bibia ntimi nsi we enu ho mi dofo se me ka de ekoso power format da wo a enka ba se out of pressure any depression ene nkofo bi ade be kasa yo watumi aso betumi atwa fa na Lumba 1 year from program am hye from antumi antwa fa court so anye na mama akoso ese wa nda Lumba japade na obi so betumi akoche awurade asa movie bi awurade yango idofo yet Ghana ha enipa ni gidie wo court nim enkofo ka ho asem pacho enye low pa to that extent o misramo enye low sa to that extent serious unim say generally ade bi wo ho a tokro timi da ho mani patumi ya bibi fa ho wo wiase bibia mu ama ne yeye tanya cases bia mu anya in all situations, in all cases, there be some. Why? Some. Ade bi o yes, bet me twa bibia se bi hom na yeye. Wo wiase ade bia mu. But nya bibia mu ne atumi twa bibi se bibi homa ne yeye. Eno enya ye. Ebi kura se the letter is bi abekoso na nkwankosi aga ana ho anwan wodie awone da apimo awone da apim sete de awuji di mpa awone da apim na maka kire o sa aside enipa fam de so ayeye no asem we so da ho no so no eye more spiritual eno na de ruling wa de bia mu o ka cases we beba enti mu mama ba mu saa mu ho amma ba mu ba bia wuginan ayi sabe nka wo metimi aka akere wo ba bia wuginan wo ba mabu hey mamu sam be ma asa na me hwesa wo de enema bi wa kwa da wo metimi atete ho kakra nim de enti a wo so wa ba mu na yeso yanya nipa ni bia na ma obi ama me contract bi say the first na tie bi ene de ba bi agina bi ni ade bi na enti saa na e wo sa chenchina me dia na mmenya afirim tumi sumi ani pan kam so bemba bu bi because to be follow case hu ani mu bia e do fo enti saa o na afutu akasia bi afiri soro pa ni ade ade no hu amane ma ya kipikipi ni ama saa o
ebe ma me no niam ho kakra emfa niam ba ko dada court no emu nsem ba ko bi na nipa no em say sometimes because niam bebre wo ha maka kira wo say cases no ba bi ekodu ye nti no any nipa fufuro bi mika nipa fufuro mu mpanyimfo bi ya lawyers bi ya omo divert strategy of assembly na ekoso no enti mu de wo betumi atene ya kete I say be catch now say who asumasi yes we answer there be anya ne sa oh there be Cha bintimi enchichire wa ma wonyi bibi ni nanso de meka akire wo ne se sa wo de odo ne akomapa egina side bi wa asemi mu a eya abotre nko a ne wo se wonya abotre kakra bi na wo se wonya ma wo na wanya sa abotre kakra bi na ntwen a enkunimdie kakra ka bi ne anmonyam bi ne revival bi e besi kroma ni nipa bi mesi sa ada ne be yete se Ghana were winning World Cup for the first time. You have no idea. Titlu bi atisa baby. At the donor bidden pie no ma ho den no am bibio betumi aye. Enti one bi da nema ho bebre. Any kwan se enkofo bi hu update nema bi e koso bebre. Enti wo nim bi no maka kire nti na no adwen on se bibia nkoso ho. Ensem bebreba metina me fra bintum ti wo pa che se wo hu de ekọ na ko bi atumi afra me say yese maami akosia Serwaa wakote wo TikTok so say yese wo pa chew na nipa na je di na kuma ye ne ya se adide na yese se onu kwa na eninka na wo pa chew wiase asem ye ekoso yi ade ba asem na side bi atumi aka omo de skeleton che se fake let kura aka ho da fake let kura fake one aka ho obi a watumi a provide bi no wo na watumi age di so obi so wo pa chew hey akuma ye wo ya yen da bi midofo nya abotre ma me maame amankunim die ma no akuma ye wo ya kunim die ma na wanya problem ebi frawa prakopa na kra hu de wonya tum se nipa na bubua wo hu de wonye ne ade bi kire okwa de bua wuti am de mo de chat mintimi kra nya adaji ntie nwio nya adaji tietie we mu nyina wuti ewe aye dai unim de akontia ti bi a wo pa bibi atie but ha hu ntie sa de we aloki ato am so unim ahu Oh sa de we nti ena na da bia na ma nkofo bi na mudi o machi no na ma da bia no mo pass am fofo be ka kire mo a die na ni kwan so mo ka nyina no mo ka ma case ni sai saa no ko so bi o ha friend saa na wo tete saa na adwene o so ma hu bibi na wakoma to yem ena no so amoa wo start asem ma wudi akire nyina application kwa na de bi come yagitum wo de afọ ni decide bi achi na hwe se na bibi kitekete kwa timi go tu a enne nyame adom transidi na hwe akire hwe ade din ana munim de akokọ okoso no enti minim de chase me ka se ebia na mo ntokwa ene mo niema bi entokwa mi di we achi mita we achi ntino ema mo nhya da hu de nyame aye maka cho sa physical aspect ni nyina aye nipa nhya no mo ye but asem we no emu bia judgment ya final one ene de final conclusion ni beba no spiritual de asi wo no eno na mpiem physical ha emfa ne conclusion ma tina mi nsamo de Queen Emma case pa be case study
I am one more pass. Dear Yamia, ye party, Quinema, dear. I said, I example at Sram called for Mama Cosia say, where that's so, Moo rain to Woody, who won't edgy the Sujana so be kind, Bamuntina. Hey, a dear pan and nipa from woman, she says, I was at to Quinema. Dear, dear. Patoya cardia. Answer and teacher one Bamuntino, and Mamma who the beauty of the Namia. Or the side dear reaction will say, a corner cosusan in a year of Papanism. Yanipo. Nan so dear don't say, Sarkes way, any pa was one at the tie crown, or an from dear. And she said, be a was any parfum, 1 year beyond Omoya. Na still ning na what did you say? Fine now, no, I want mean some. Dear any papa, you queen Emma no be a man who are he. And I want the old donny be one to quack. You be a fruit in the rest case none that one. Any parfum. The penny any jabo say, you could jail in about 13 years, you say. And young mama, send it panaka, some video, no be cry, me cry, oka say, be cry, will be. Ewo o take wo bi wo ho me ka say kunema nsam na okeka no anya hwi wo video ni bi wo ho o ka say wo pa bi abenya bi aya dan ye tumi di whole case kakraka ya ne kakraka ente sa dia kwa whole court of competent jurisdiction atumi di stop akoto court stop nipa a chi ne sa kronfo di hankofo agu ni sa twa na ba camera picture aba abontene na ni nyina achi asusi ebetumi di saade na yesi waka no abe PM court na akire aya dance akire no twen ye nya maja adwitwa asem wei wuti wo asem wei nya nwanwa ei me dofo mame papa nana sister wofa uncle still baby mpana nyame ahyeda se me ku bi enam process mu na bibi asimi de no ya ade bi akira me mabi no makoma koma tom yam still mo kontimu hu yon na wonim nipa na tintim fon de nipa ka ya senkode asem bi bete maame na koma mama akosua Serwaa sa kwine ma asem no nipa plan is here the bete na koma kra ansa na ono kra na sempo se judgment be ba ma no se mama no nka aduru wonim de nipa plan ye ni de nyame ayi nipa tumi akokota asem na wo ho 3 months ade na abo TikTok a obenya no enipa ntumi anya anko ajaja twa asem ade na apesa me ka kire wo minim de opesa me ka kire obi me dofo me say sebeka mama akosua Serwaa nkunimdifo wate fatu utirim se wakoma ntimi enkomodie ni ade a enkotie de obi ka pa oba bi tena na wode ye fampai bota akire ohu na opempensem no krantie na fampai bota akire me pese obo wakoma ho ban ma me bo wakoma ho ban ma me nyame de kwine ma asam no aye example bi cause nipa nyina hunu se kwine ma asam ye twim se de nipa adwene mu no wo mu hunu se yatete TikTok so se ekojeli no se de o mu si hunu no ene komfa so che no de ye no na asam no so wotna TikTok so ekeka ansam ni bi na nipa nim so we de aso ni mu awie ko awie wa dance e kire se oto wo keka ansam bi wanyina tumi akoso adantia
Said the bena mammy akosia Serwaa no. Yet ni din jeri obi a. Mammy ni beswan en kwana nyina akwa kasa asam no kra bi kra magem. Hey, ami akosia Serwaa di nti. E di ko jeri obi kwa nyame fa so. Ni pida sani kokko. Ade na nipa ne kan no. Enho adansem de beba nem de beba chena. De beba nem de beba chena. Ya de bo yemwie sa. Si wadwen ose nipa konkon na woko. Me dofo pa. Wadwen ose nipa konkon na woko. Nyame ne se maame. Maame ni nti. Maame akosua Serwaa nti. Hwade anyame aye. Entime asem si amenhwe nipa no. Say ya koya queen Emma so ya Emma queen so ya hwan da bi. Nipa na ne din bata ho anti na ama ne ho aye ahia ya pe na bo na semyem no. Ono no ekukua mu mpa ibo ni su. Obani kunu kwadwofo su di anwumre. Kai nyame se da se ne ye ware ye. Awade kai bra ya bre. Kwa e fa so to asase asomasi. Kwa e fa so to sa ajapade asomasi. Kai me nyame aye saa de o sen kam nkomodi nyina eye saa ade kakraka nyame aye kamu hia saa na da kroma declare mo platforms no na kam de ye mpa ebo ada nyame asimpo a kire nyame se aboni din ache na wa hye nyame wa hye ne ho animonyam woda so gyina nyame aye we da so ka se ye de ani asem bia ni kunim dia we ya maame akosua Serwaa nyame dia ma na wakunim asem we o enkunim dia ba biam na wo pante hey ana case na da ona nim de betumi dia abane de ewom ana nim de betumi abane de ewom ohu Evrade ha sa mo de baye ye entokwa ne niam ahodo bi no mo fanya mpa ebo ne worship why e mo various platforms ahodo ena wonti ase ochina beti ase die pa nipa bi susu ye senke nkote maame ne sunsun mu hwa maame ne kram ne nakomam na nyame se no maame ne ntimi nim kwan a mefa so atwa asem ni mu mimi nim kwan a me nyame me udra asa omo de asem bi akakota no ma di nkunim na wo ni nkunim da wo so adi nkunim bebre ha nyame na ne kodi na asem na di asem no na asema nka nipa kan da social media ye pe bi anka ebre me dofo asema nipa kan da social media no se wo pe bi ya wo bre anya hwe se wa adwuma no bebre kika ensem ni bi ta anya hwe do benya bibi kura de akọ Ifo tie me pa ho oficha ntisa na ntiminti ma oman we saa asem we eda hoyi wo pa ma oman we mu mpanyimfo nkrudi ahemfo atitru ma mpanyini obi omu nyina ammo dwa awo blaster square na asem po independence square ba bia wo mu state no explicitly en kanchira wi ase nyina sa asem Ghana man ye decision aye atekinye maami mfra no nkopem dan no onko ya wie kupa mo nkasa still enche won besa abodwa kro no a e de chawpa ama maami no ene that me say I was still gumi maybe you have no idea what the ekoso no ya naka I wish some come me rap ni bi of come kodim komo bi wi anan kan komo bi nko watibi me see na that me say me timu biem enti saa Ghana ha na mpanyimfo akra anya ne saa munya o madwene mpo saa but wo gidie nti na mama kan kire o saa sa wo pa
dia wo adwene ye wo no mama mpanyini ni mpanyimfo nyina nkudi mu ahemfo ni mu atitiri nyina enko gyina side ba ko bi wa asam no ho no mu wi mu declare say ye oman yi mu mpanyimfo ye stance nie ti sa maame asomasi pa onko pen ba bi ntina mfa na no mpem dan omunya sa declaration nyina Black Star Square mamu mpanyimfo nyina magina o sa asam bi say ye dede wo krom ha che ba bi agina nie ti maame kwakwa ba bi tina ni gina ai abesa adane amoma gina ba bi kro no a e de chew pa ama maame no aka akire ne sede fataw udie je na me ka kire wo Yankopon ade a woyem you have no idea nya ho abotre na ka wakoma eto yem na nyame oye na dwuma oman wei eye na dwuma emu mra bibia eye na dwuma emma ne ma bi na ada obi betimi de obi din aka bibi obi betimi atu na mo na aye osasa asem bi da bre nipa nyina ante ne saa o mi so obi a woni din enti so obi ye bibi a nkire so obi a na ete saa na obi a na aja tum saa Itu mes mitia misra ama. Ibu ami yedi yo, ibu ami siwo mitirim. Ah. Mo amoya Afghanistan news Afghanistan dabla mo na mo ye change the topic no. Topic no a min change nka de. Topic no a min change Afghanistan inti. Nkwa de ha ho a me dofopa. Sometimes once I walk asana apostle ya na ni nyina ye communication skills ni bia what you say se na be ya sem bi ho a onka hey me kwa de minim pientia ai so obi a obeka to se change it bia ya de a enya de enya ne de se de nchirichiri mu no mu na makom mo pententemati ade binti makoma ya na makoma ehamo se de opposition fo si che ensam no aye kanase no so omro mu nim story no back door amumu binum se adne loko na news bia free side bi ma se wo wa wo ho na unim abusuafo be ka kire mu dada bi se strategy bi a emre bi atwa mu enipa bi fa so okun we mu no o masesa o nsa wo so afa strategy fufuro fi se wo ma ho odin fam wo nipa fam de no kwasem se e wo fam esua nanso nyame akeka ne ho bi a epunu bi ananka first wo bom a emie bi nyina bie bi okra punu na bie frɛ wo mo enti ama
Adeɛ no mo hu no as a problem. Ewa ahyase bia nti nipa nyina atetena aye ma adeɛ bitumi kɔɔso no. Nyina aka wi anipa sementi ase. Ama adeɛ bitumi kɔɔso no. Emu afutuo bebre ne emu akwankyerɛ ne mu atenyatene bebre akɔ. Wɔso omusu hu kwan ombefa so a ombetumi atoto wo nneema. Na aboa ma animonyam bi aba ho firi sɛ dumre bi adeɛ bi akɔde animonyam a ɛwɔ se treat na animonyam ekwan so. Sɛ wate ase ɛwɔ se treat na animonyam kwan so. Ni sɛ animonyam bi eba ho na ɛwɔ se ɛfa na akwan bi na kyina apanyi ho ahwani ba o dede hey sa dede mu aba na de bra nipa amwa enti bo amwa no ahu se de esitie ti ni nyina ya de a onipa bi wo ho a obetumi aye na afam bie wa ade bi aboa isi ya kura no hye ne ye ye moni dede saa ti baby ania me ko baby ania me ko ne ade kopim so obehu se lawyer fo bi afri court aba kasa ana mu di release bi aba wote bibi sa wonte wo ho edofo emu obi a na ada woda misrew bere wakoma asekora ma wo ho je di kan mama akoso Serwaa oya appeal na appeal no eguso ade bia ni ho ewo wiase ama me na betumi asesa na adwene ewa appeal na tie ne ye pa mama akoso Serwaa appeal na oye no ade bia ni ho ebetumi asesa na adwene ewa appeal no ho ba bia ni mdifo apempen abobo enema akoduru no ewa animu ye efiri sɛ de edi kan appeal na oye no enya ono nko ani ho ntia the first time o call court no na adwene mu no akọ ne de no onim sɛ okoye bibia akopa ade a ɛda one ne kuntam de ato ho to kɔwie ye no na ohwɛ sɛ de ade no esi attract enipa wo diaspora ene o man mu ni ade a abeye ko a ono no nyame ni gina ho ye ade bi ato ho de amawiase wiase nyina asem ti eye dan no ono akodwene wono nko an selfish interest ho na wa decline ade a nyame nam ne so ebeye ato ho amawiase nyina ti no amount of obi frustration obi greediness eni obi bibi a wope eni obi nkotodwe emu mra na emu eden ene betumi ama maame no wasesa na adwene because wabehunu se nyame afa ne so enipa ahodo a wawiase nyina edi ani bi hwe no wade bi ho a all set bibi di ato enti ekon na wo no abro ono no so ti beden watie obi na wa hwe ono nko a agya bibim da bi abasa adwuma nyame so ode ne ye no wa faili enti bibia ni ho ebesi ama appeal no en na di kan me kan kire o se bibia ni ho ebesi ama maame na jai na ba bia akọ ne so de adu no akọbunum ehun adwuma nyina agu akwam efiri se wo mo starte ye call high court ne baaye maame no lawyer kusi call appeal court ho wo ye se all file notice of appeal oba ma ne se obeya appeal no sa abre no call nanim kakra bi na nkofo starte se appeal no empanyimfo bi si kwan samunim e ka kire mo bro ba yini maame na appeal na ache nya obia na asi kwan ti munyai ombeye strategy sa sama mu nida munyai sa sam ne ka se case bi da ho na etesa eno nko
misramo maame na pin no obia nsi kwan from so o start say o show interest o pese o ya pin no obia nsi kwan da di ama pin ye gina ba bi gina nyina eye one na lawyer fo ntia misramo etisa meba be kan kire wo say dia motete ase nkofo bi na esisi kwam pese apin beba so obi kan sam dia akekere ne wura bi ama ne pressure bi eda ne so ani news bi a wakote ye nkoma no na koma bi ato ne yam kakra no watumi ada ho kote bi e ma ne hawo cause ade ne nkan bi o mebra akoma ye omo ya ti se bibi kakra bi omo tesa omo grounds no nim enti wonim sa ade na osam betna shada kra ka bibi kra me hade beko na nso ti ana unhu de onye free maame na en na lawyer for from day one api me catch la opanyini biansi bibia nkoso ya consider de ama na che bia ye maame na ne na lawyer for na maame na lawyer for so ama na che ni so omo nim de omo ye ntia che ni ye die mu ntia nyina ma be kire obebre mu enti e koso ye toso bi mama akoso ya Serwaa elle na ekoye no me pesa me twanya ma ni duru ebre bi me ba be kansem bi a kire na abeti ase odi elle ekoto wo nyina ho update bi ase na court koso na me ka hwenkire wo kwapem da abeti se me ma appeal akoko koso wo ewo elle nim so bi anim ho amo ha nyina minim samo ya we appeal akoko koso ewo elde nim ni niam esisi mi de bre wa efiri ho no omko ba bia ma hunu de akọ kopem ne de bia ele bi gina nyina ma hunu mi dofo bi boni bia nko so wo mo